Yɛda mo nyinaa ase sɛ berɛ ne doɔ nyinaa monya adagyeɛ na mohwɛ yɛ. Ɛnnɛ nso so ɛyɛ da foforɔ Tweaduampɔ Onyankopɔn de ama yɛ. Ɛno nti nnɛ nso so yɛasan atena ase a yɛreba abɛsua adeɛ. Sɛdeɛ yɛn a na mpanin ka no, ɔse wo werɛ fi wo kurom hena bɛn a, wo yerɛ adwabɔ ase. Na me nso so mempɛ sɛ me ne wo mmienu yɛbɛyera nti no, ɛno nti na daa yɛ a na yɛtena ase a yɛsua adeɛ. Ɛnnɛ deɛn na yɛreba aba abɛsua? Ɛnnɛ yɛreba aba abɛsua the origin of the Gold Coast tribe. Gold Coast aberɛ so anaasɛ sika mpoano aberɛ soɔ no, na ɔman bɛn na na ɛwɔ hɔ nom? Ɛnnɛ yɛbɛhunu na Akanman no mmiɛnsa, Akanman no nyinaa na wɔn nyinaa te baako. Ɛyɛ Mfante, Asante, Wassa ɛna afei nso yɛ Akanman no nyinaa no, na wɔte faako. Ɛyɛ dɛn na nkyekyɛmu baeɛ? Yɛbɛhu ne nyinara. Ɛna afei nso ɛyɛ Asebu Amanfi. Nsɛm a ɛyɛ a na mpanyimfoɔ taa ka sɛ, sɛ wodeɛ barima pii a, yɛko gya wo no. Na yɛreka ɔhene bi a na ne ho ɔden yie paa na ɔgyina so na ne din de Amanfi a na ɔyɛ ɔhene kɛseɛ wɔ Asebu. Ɛnnɛ nso yɛbɛsua ɛho adeɛ nyinara. Ɛno nti, ɛyɛ dɛn na yɛnya din Mfante? Ɛna ɛyɛ dɛn na yɛnya din nso so wɔ Asante? Ɛmu nkyekyɛmu no, yɛde ne nyinaa nso bɛbrɛ wo. Me din no deɛ ɛyɛ baako pɛ, Maame Fauzia. Afei yɛnya berɛ na yɛmfa adesua no mfa ntoa mo so. Afei yɛmfa adesua no mfa mmrɛ mo. Abakɔsɛm ma yɛte aseɛ sɛ ɛberɛ a ɛyɛ aborɔfo no, aborɔfo meka meka Englisifoɔ, Portuguese, ɛna afei nso Germans, ɛna Dutch, akyire koraa ɛyɛ Arabfoɔ no nso so ba bɛkaa ho, na wɔdi nkoatɔn ho dwa no. Saa berɛ no ɛyɛ Gold Coast no, na ɛyɛ nkyekyɛmu mmiɛnsa. Ɛyɛ colony proper no a ɛyɛ hɔ Gold Coast, ɛna afei nso so wɔn ɛwɔ Northern Territory, ɛno nso so ɛwɔ hɔnom, ɛna afei nso so ɛyɛ Ashanti. Nti nkyekyɛmu no na ɛyɛ mmiɛnsa. Na bea a na wɔn di wɔn dwa no ankasa no, ɛna ɛyɛ na ɛyɛ ɛyɛ Slave Coast. Kane no din a na wɔfrɛ wɔfrɛ hɔnom Slave Coast, ɛyɛ Gold Coast hɔnom no, mpoano hɔ no, hɔnom na na aborɔfo no di wɔn dwa. Wɔn di wɔn dwa no ara mfie mmaako mmaako ahanum, ahanum, 500 years. Na ɛsiane sɛ na wɔn ɛyɛ nkoatɔn ho dwa ɛna na wɔn di na afei nso so wɔtotɔ nneɛma tɔn na wɔtɔn bi no, na wɔn mmienu anaasɛ wɔn nyinara no, na wɔn ani so adehunu yɛ baako, sɛ wɔbɛnya mfaso tam de akɔ akɔkyekyere wɔn man. Ɛno nti na nantitwitwa, mente-me-ho-ase ne pinedo-pinedo na ɛwɔ aborɔfo no ntam yie paa. Kane no nso a ne yɛka Gold Coast no anaasɛ ɛyɛ Slave Coast no, sɛ wohwɛ ɛyɛ n'atɔeɛ fa mu a, na ɛyɛ Accra New Town ɛna na ɛwɔ n'atɔeɛ fam. Ɛna n'apueeɛ fa mu no nso so no, sɛ wode w'anim tenten nso hwɛ no mu a, ɛyɛ Aflao ɛhɔnom. Na sɛ wodane w'akyi nso so a, na sɛ Aflao, wofiri Aflao ba ɛyɛ River Volta no, ɛhɔnom ɛna na ɛyɛ Gold Coast no n'apueeɛ fa mu nso ɛne hɔnom. Na ɛberɛ a aborɔfo no baeɛ no, na wɔn dwuma a wɔn die no nyinaa no, sɛbi na ne nyinaa gyina ɛyɛ sika mpoano hɔnom no. Na mmom emu paa no baabi a na Asantefoɔ wɔ no, ɛhɔ no deɛ na wɔn nnuru hɔnom. Na bea a na Asantefoɔ no nso so wɔ hɔ no nso so, na ɛyɛ Mfantefoɔ, Asantefoɔ, Wasafoɔ ne Akanman no anaasɛ wɔn a na wɔn nyinaa ka Akan kasa no, na wɔn nyinaa te sɛ yafunu koro mu adeɛ. Na wɔn nyinaa te sɛ yafunu koro mu adeɛ no, na sɛ wohwɛ de ba a, wɔn nso so atifi fam rekɔ wɔn anaafoɔ fam no nso so, na ɛyɛ kuro bi wɔ hɔnom a, ɛyɛ Northern Territory hɔnom no, na ɛkame ayɛ sɛ wɔn bɛn ɛyɛ Salaga. Salagafoɔ no nso so nkyɛn no nso, na wɔn wɔ ɛyɛ Fulanifoɔ, akɔkɔɔ mmeranteɛ akɔ anaasɛ abusua akɔkɔɔ akɔkɔɔfoɔ bi a na wɔn gye di yie sɛ wɔyɛ Fulanifoɔ. Na dwuma pɔtee a ɛyɛ Akanfoɔ no, ɛyɛ Asantefoɔ, Mfantefoɔ ne Wasafoɔ no ne Akanman no, na wɔn yɛ paa. Na wɔyɛ kua, ɛna afei nso so na wɔsan yɛ mmoa nso ka ho. Na ɛsiane sɛ na Salgafoɔ no ne Fulanifoɔ no wɔn ho wɔ din yie nti no, wɔtetaa hu berɛ a ɛyɛ Akanfoɔ no wɔn ayɛmmoa a wɔayɛn wɔn mmoa yɛ du no a, saa berɛ no na wɔbɛto hyɛ wɔn so. Wɔbɛto hyɛ wɔn so boro wɔn fomfram a, na wɔafa wɔn ayɛmmoa no, na afei nso wɔakye wɔn mma mma a wɔn ho ɔfɛ na wɔde wɔn korɔ. Ɛno nti abakɔsɛm ma yɛte aseɛ sɛ, ɛberɛ a na saa adeɛ no rekɔ soɔ no, Akanman no yɛ wɔn adwene sɛ Wɔbɛtu afiri baabi a wɔte no akɔ akɔbɔ wɔn sese nso wɔ baabi foforɔ. Ɛno nti wɔhyɛ aseɛ firi hɔnom akuakuo mu, wɔn ankɔ ammɔ mu. Nti akuo a ɛyɛ kuo a ɛdi kan no, wɔtu firi bea a wɔteɛ no, ɔno kɔbɔɔ ne sese wɔ ɛyɛ Dansi kwaeɛ mu anaasɛ Dansi forest. Ɔkɔbɔɔ no ɔkɔbɔɔ ne sese wɔ Dansi forest no, ankyɛ na ne nuanom nso aka no, wɔn nso boa wɔn ho akuakuo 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 mu ɛna wɔn nso de kɔkaa wɔn ho. Ɛno nti ɛberɛ a ɛyɛ Fulanifoɔ ne Salegafoɔ no tee sɛ wɔn a ɛyɛ Akanfoɔ no, wɔn afiri baabi a wɔte no akɔ akɔtena baabi foforɔ no, ɛno nti wɔyɛɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛsan akɔ akɔto ahyɛ wɔn so afa wɔn mfudeɛ ne wɔn ayɛmmoa ne wɔn mma mmaa nso so bio sɛdeɛ daa wɔyɛ no no. Nanso so wei deɛ, wɔkɔto hyɛ wɔn soɔ no, na Akanfoɔ no aboa wɔn ho asie. Nti wɔn ne wɔn sesa de fee so paa na ɛnyɛ asɛm ketewa. Deɛ na ɛyɛ Fulanifoɔ no tirim pɔ ne Salegafoɔ no tirim pɔ no, wɔn nsa anka. Ɛno nti wei deɛ wɔn san san wɔn akyi kɔɔ wɔn a berɛ a ebinom nso fa ebi pirapiraeɛ a ebinom nso so wuiɛ. Ɛno nti ɛmaa wɔn tenaa ɛyɛ kwaeɛ mu hɔnom kyɛɛ baabi a wɔkɔbɔɔ wɔn sese foforɔ a ɛhɔnom yɛ danse ɛyɛ forest no. Ɛno mu no na ɛfa no bi kaa sɛ dabi, seesei deɛ ayɛ sɛ nnɛ deɛ ɛyɛ Fulanifoɔ yi anaasɛ nkurɔfoɔ akɔkɔɔ kɔkɔɔfoɔ yi bɛto hyɛ yɛ soɔ no, wɔn anni yɛ so nkonim deɛ, nanso so no ɛsɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim. Ɛno nti wɔboa wɔn ho tu firi baabi a wɔteɛ no kɔ akɔpɛɛ baabi foforɔ tenaeɛ. Bea a ɛyɛ Mfantefoɔ kɔtenaeɛ no, ɛhɔnom no sɛ wohwɛ ɛyɛ atifi fa mu a, na ɛbɛn atifi fa mu no yɛ River Pra anaasɛ Asuo Pra. Asuo Pra yɛ mprempren bea a Mfantefoɔ dii kan kɔtenaeɛ no, mprempren adanse asɛm na mereka yi. Ɛhɔ na Mfantefoɔ no dii kan kɔtenaeɛ ɛberɛ a wɔfiri ɛyɛ Dansi kwaeɛ mu a ɛyɛ Fulanifoɔ no bɛto hyɛ wɔn so a wɔyɛ wɔn adwene sɛ seesei wɔntena hɔ bio no. Ɛfa a ɛfiri hɔnom no, ɛyɛ Mfantefoɔ no, ɛhɔ adanse na wɔdii kan kɔsoɛeɛ. Ɛna ɛfa no bi nso so de wɔn ani kyerɛɛ ɛyɛ Takyiman. Kane no ne wɔka no ɛyɛ Takima. Ɛyɛ Takyiman na fa no bi nso so de wɔn ani kyerɛeɛ. Na abakɔsɛm de nkyerɛmu mmiɛnsa baeɛ, ɛkwan a ɛyɛ Asante ne Mfante ntam teeɛ. Deɛ ɛdi kan no ne sɛ, ɛberɛ a ɛyɛ Fulanifoɔ no ne Salegafoɔ no san bɛto hyɛɛ ɛyɛ Akanfoɔ no berɛ a na wɔasan akɔbɔ wɔn sese foforɔ wɔ ɛyɛ Danse Forest mu no, wɔsan bɛto hyɛɛ wɔn soɔ no, Ɔyi deɛ wɔn baeɛ wɔn antumi deɛ na mmom no wɔn sɛe wɔn mfudeɛ nyinara. Ɛnti na ɛma aduane ho nsɛm ayɛ den. Nti ɛma wɔn kyɛ wɔn mu mmienu ɛma wɔn kɔ pɛ aduane a wɔn bɛdie. Ɛfa a wɔn te fa ɛyɛ bankum no, wɔn kɔ nyaa ɛyɛ dua bi a na yɛfrɛ no fan. Nti ɛno na na wɔn die na afei nso wɔwe a na wɔatwe mu nsuo no, ɛno nom firi anɔpa kɔpem anwummerɛ, ɛkɔm nne wo. Ɛna fa no bi nso a wɔfa nifa fo, wɔfa nifa nso so no, wɔn nso so kɔnyaa aduaba bi a anaasɛ dua bi a na ɛno nso yɛfrɛ no hyan. Ɛno wɔn di a, na ɛno nso ama wɔn nso anya ahoɔdene. Ɛno na abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɛhɔnom na saa fa a wɔdii saa fa no dua no, wɔn bɛnya din Mfante. Ɛna te no nso kyerɛ sɛ, sɛ wodi biribi. Ɛna afei nso ɛfa a wɔn nso so kɔɔ ɛyɛ nifa fa mu no nso kɔnyaa aduaba a ɛne dua a wɔn nso diiɛ a ɛma wɔn nyaa nkwa, nyaa ahoɔden saa de bɛyɛɛ wɔn mfuo no. Na ɛno nso so yɛfrɛ no dua, na dua no din nso so de shan. Ɛna di nso so kyerɛ ɛyɛ te. Ɛno nti na ɛmaa saa fa hɔ no nso bɛnyaa asa, ɛyɛ asa, ɛyɛ Ashanti. Sei na nkyerɛmu a ɛdi kan no baeɛ. Nkyerɛmu a ɛtɔ so mmienu no nso so, na mmom no wɔankyerɛ kwan a ɛnam so ma Asante ne Mfante mu teeɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu anaasɛ ɛfa a ɛtɔ so mmienu nso kyerɛ mu ma yɛte aseɛ sɛ, ɔhene a na kane no na ansa na so na ɔdi Ayakanman no so. Ɛfa no bi yɛ wɔn adwene sɛ ɛkame ayɛ sɛ ɔhene no mpɛ wɔn asɛm, enti wɔfaa kwan bi so yɛɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛku no de afiri hɔnom. Ɛno nti saa berɛ no na ɛduru abusua a na ɔno na ɛnoa aduane, ɛduru abusua a ɔnoa aduane de kɔma ɔhene no. Ɛno nti saa fa no a na ɛduru wɔn sɛ na wɔnoa aduane de kɔma ɔhene no, aduane a wɔnoaeɛ de kɔeɛ no, na aduane no din no de fan. Ɛna fa a na wɔn nso so wɔsusu sɛ ɛyɛ ɔhene no mpɛ wɔn asɛm no, wɔn nso yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nso de kɔ akɔfa ɛyɛ ahaban bi a na awuduru wɔ mu no ano den. na anka wɔde akum ɔhene no de afiri hɔnom. Ɛno nti saa ahaban a saa fa no a na wɔsusu sɛ ɔhene no mpɛ wɔn asɛm, enti wɔn nso kɔ akɔfa saa ahaban de akɔ akɔgu aduane a abusua a wɔn noa na ne din de fa no wɔde bɛkɔ akɔ akɔgu mu na ɔhene no adi awu. Na saa ahaban no nso so na ne din de ɛyɛ asun. Ɛno nti ɛyɛ asun anaasɛ asuan, ɛyɛ awuduro na ɛyɛ ahaban na wɔyɛ wɔn adwene sɛ kɔm no bɛkɔ akɔgu mu na ɔhene no awu. Ɛna ɔhene no hu akyire. Ɛberɛ a ɔhene no hu akyire no hu pɔ a ɛyɛ saa abusua no abɔ no, saa din no bɛda wɔn mmienu ntam. Nti sɛ wɔreka asɛm a, na sɛ wɔrekyerɛ wɔ bi a, deɛ wɔka ne sɛ, abusua no a wɔn a yɛfa no aduane baeɛ a, a abusua wei wɔn nso so de suan awuduro bɛgu aduane mu a ɔhene kɔhu akyire no, na ɛsɛ sɛ saa din no ba bɛda hɔnom de ama abusua no mmienu. Saa nso na nkyerɛmu baako a ɛbaeɛ no no. Enti ɛnam so ma tan kɛseɛ ba bɛdaa saa wɔn abusua no a wɔnoa fa no aduane no ne abusua a wɔyɛ wɔn adwene sɛ nka wɔde awuduro kɔ akɔgu ɔhene aduane mu no. Ɛyɛ ntawantawa ne mente-me-ho-ase ba wɔn ntam no, abusua no a wɔnoa fa no aduane yɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛfiri baabi a wɔn nyinaa te no akɔ akɔbɔ wɔn sese wɔ baabi foforɔ. Na ɛkyerɛ sɛ asan sɛ fanfoɔ no na ɛnam so ma yɛbɛnya Mfante, ɛna asuanfoɔ no nso na ɛnam so ma yɛbɛnya ɛyɛ Asante. Saa na abakɔsɛm no kyerɛ mu ma yɛte aseɛ. Nteaseɛ a ɛtɔ so mmiɛnsa bio nso so ne sɛ, na Akanman no nyinaa te korɔ sɛdeɛ yɛadi kan asua ho adeɛ no. Na mente-me-ho-ase ne ntɔkwa a ɛbaa sɛ ɔhene a ɔne ɔwɔ hɔ saa berɛ nyinaa adwene sɛ ɔbɛsiesie wɔn ntam. Nanso so ɛyɛ fa baako no ampene ama wɔn ansiesie wɔn ntam. Ɛno nti fa baako yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nso bɛtu bata akɔ akɔpɛ baabi foforɔ atena akɔ akɔbɔ wɔn sɛsɛn. Ɛsiane sɛ mpanyin sɛ sɛ kuro dɔɔso a, yɛntena faako nyɛ animguaseɛ. Ɛno nti ɛfa a wɔn firi bea a na wɔn nyinaa te no kɔeɛ no, wɔn bea na sɛ yɛka sɛ wɔate wɔn ho, nka bɛka sɛ mate me ho kuo, wɔate wɔn ho afiri dɔm dodoɔ a na wɔwɔ mu no. Ɛno nti ne yɛfrɛ wɔn yɛ fanfoɔ. Ɛna mate me ho nso bɛka ho no, na sɛ wɔn anya yɛ mfantefoɔ. Ɛna wɔn nso so a na wɔn yɛ nuanom a na wɔn te hɔnom a, ɔhene yɛ wɔn adwene sɛ nka wɔbɛsiesie wɔn ntam asomdwoeɛ aba. Nanso so no, wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn mpene meyɛ nsiesie ma asomdwoeɛ mma na wɔyɛ asobrakyeɛ no nso, na wɔn nso so din no yɛ ɛyɛ aso asua asuatefoɔ anaasɛ atuatefoɔ, na sɛ wɔn asoɔdene, yɛka asɛm bi kyerɛ wɔn a wɔnte. Nti mpanimfoɔ kyerɛ sɛ saa din wei mmienu no, saa nkyekyɛmu mmiɛnsa wei mu no na ɛnam so ma yɛnya ɛyɛ din Mfantefoɔ ne Asantefoɔ ne deɛ ɛnam so a ɛma wɔn ntam nso so teeɛ. Ɛberɛ a ɛyɛ yɛn nuanom Mfantefoɔ anaasɛ Mfantefoɔ bu wɔn kɛtɛ mu yɛ adesua mmiɛnsa a yɛasua nyinaa mu no, wɔdii kan kɔ kɔbɔɔ wɔn sese anaasɛ wɔkɔpie yɛ akura bi a na ɛyɛ Kwaman. Kwaman a ɛyɛ sesei, sesei anaasɛ sesei mɛka sɛ Kwaman a sesei adane ɛyɛ Kumase anaasɛ adane Asanteman no. Ɛhɔnom na wɔdii kan kɔbɔɔ wɔn sese. Na wɔbɔɔ wɔn sese wieeɛ no na wɔhuu sɛ dabi, asɛ kame ayɛ sɛ yɛakɔ akɔto obi wɔ hɔ, ɛno nti yɛtena hɔ a ɛnyɛ yie. Enti fa no bi ka hɔ na fa no bi sɛ bu wɔn kɛtɛ mu. Na ɛfa a wɔbu wɔn kɛtɛ mu no, wɔde wɔn ani kyerɛɛ ɛyɛ baabi foforɔ. Na baabi a na wɔrekɔ no nso so, wɔkɔduru hɔ no, na hɔ no nso saa yɛ kuro foforɔ. Na yɛnhyɛ no nso sɛ kane no nso so, sɛ ɛyɛ kuo bi bɛtu anamo anaasɛ wɔbɛtu pata afiri baabi a wɔte akɔ baabi foforɔ a, ɛyɛ a na ahemfo anaasɛ kandifoɔ a wɔdi wɔn anim ka wɔn ho. Na wei berɛ a na Mfantefoɔ no firi ɛyɛ Adanse Forest firi mu ara san baa Kwaman no, wɔn nsa firi Kwaman a wɔnkɔ no, na wɔn wɔ kandifoɔ a wɔdi wɔn anim. Ahemfo no na wɔyɛ mmiɛnsa. Baako din de ɛyɛ Ɔson, baako din de Oburumankoma, ɛna baako din nso so de Ɔdapa Gyan. Ɛno nti yɛ a na yɛtaa te wɔ ɛyɛ sadwom mu, yɛn nuanom Mfantefoɔ retwa dwira a, ɛyɛ a na yɛtaa te sɛ Oburumankoma ei, Oburumankoma ei, Oburumankoma ei, Oburumankoma Ɔdapa Gyan ei. Ɔson, sɛ ɛnyɛ ɔsono, ɛyɛ ɔson, ɔson. Ɛno nti saa mpanyimfoɔ yi anaasɛ nananom yi na ɛdii wɔn anim de wɔn firi ɛyɛ Kwaman saa de wɔn kɔɔ baabi foforɔ. Na baabi a wɔsan kɔpuee bio no, na hɔnom no, na edin a na ɛwɔ saa borɔno no soɔ no yɛ Kɔmanten. Mefa din no, me din no yɛ Kɔmanten. Kɔmanten no, na ɛbɛn ɛyɛ asuo Pra. Ɛno nti hɔnom na wɔsan kɔeɛ. Na wɔkɔeɛ no, na ɛnyɛ wɔn na ɛdii kan kɔ akɔhu asase no na wɔkɔ akɔtena so foforɔ. Wɔkɔeɛ no, na ɛyɛ kuo mmienu anaasɛ abusua mmienu te hɔnom dada. Abusua mmienu no, na ɛyɛ Aseebufoɔ ɛna afei nso so ɛyɛ Atisifoɔ anaasɛ Atisis. Ɛyɛ the Aseebus and the Atisis. Na wɔn na na wɔn te hɔnom no. Na na abakɔsɛm kyerɛ sɛ na Aseebufoɔ no na na wɔn ahenkuro ne Kɔman ɛyɛ Kɔmanten no. Na na saa bere no, na wɔwɔ ɔhene bi a sɛbi ɔsɔn sɛbi enya do, na ne nnyinasoɔ ne ne sɛso bi no, na ebi nni hɔnom. Na ne din de ɛyɛ Amanfi. Ɛno nti, yɛ a na yɛsan tene wɔ abakɔsɛm sɛ na yɛwɔ ɔhene kɛseɛ bi a na yɛfrɛ no Asebu Amanfi. Na kyerɛ sɛ na kuro a na ɔdi so hene no yɛ Asebu. Ɛna afei nso na ɔhene no nso din nso so de Amanfi. Na ɛberɛ a wɔkɔtoo ɛyɛ Aseebufoɔ no ne Atisisfoɔ no, wɔn ne wɔn kɔtenaeɛ. Nanso so no, ɛyɛ abusua mmienu a wɔkɔtoo wɔn no, wɔanyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛgye Mfantefoɔ no ne wɔn atena. Ɛno nti, ayakayakadeɛ ne pinido-pinido, wɔdii wɔn ani yie papapapapa. Wɔhwee wɔn yie de wɔn bɛhyɛɛ wɔn nkoasom mu de wɔn bɛhyɛ wɔn ase. Berɛ a na baabi a ɔne wɔn te no, na wɔate wɔn ho ne wɔn ase dada, na wɔadi wɔn kui. Ɛno nti, ɛberɛ a wɔhyɛ wɔn no, wɔn a wɔbɛhyɛ wɔn ase, ɛno nti na ɛyɛ Mfantefoɔ no som ɛyɛ, anaasɛ na wɔsom ɛyɛ Aseebu hene, mekyerɛ ɛyɛ Amanfi. Ɛsiane sɛ na ne sɛso bi nni hɔ, na wɔgyina brane na ne tentensoɔ sɛdeɛ ɛteɛ biara, ko bi a ɔdi anim biara no, wɔndi nkonim no nti no, ɛnam so ma ɛyɛ Mfantefoɔ no kɔ adwaa kakra anaasɛ de wɔn ho kɔsie kakra na afei nso so wɔhwɛ kwan a wɔbɛtumi de afa so a wɔbɛtu ɛyɛ Aseebufoɔ no ne Atisisfoɔ no nso so de afiri hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya wɔn fahodie. Ɛsiane sɛ bea a na wɔte dada no, sɛ Salgafoɔ ne Fulanifoɔ bɛyɛ ma wɔfiri hɔnom deɛ a, na ɛkame ayɛ sɛ seesei no wɔapɛ ɛyɛ akotaadeɛ ahyɛ aniɛden honhom no, wɔde bi akura. Ɛno nti na Mfantefoɔ no nyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛgyaa mu koraa de ama obi ama obi atwi afa wɔn so. Ɛno nti no Mfantefoɔ no saa kɔboa wɔn ho sieeɛ ɛna wɔbɛto hyɛɛ ɛyɛ wɔbɛto hyɛɛ Aseebufoɔ no so. Na wɔbɛto hyɛɛ Aseebufoɔ no so, wɔboo wɔn femfram, nyɛ asɛm ketewa. Saa bere no, na wɔn hene Amanfi a wɔde no kɔ ko bi a wɔdi nkonim no, saa bere no na ɔyare dade. Na Guinea worm anaasɛ mfa yadeɛ no, na ayɛ ne nan a na wɔntumi koraa nsɔre nnyina ne nan so. Ɛno nti Mfantefoɔ no buu Aseebufoɔ no ne Tutsisifoɔ no maa sɛbi wɔkɔkaa, wɔkaa wɔn nyinaa guu nwuram. ma kuro no ba bɛdanee ɛyɛ Mfantefoɔ dea. Na Aseebu nso so na ɛna sɛ Amanfi, ɔhene Amanfi. Ɛnam sɛ na mfa yadeɛ ayɛ ne nan no nti no, wantumi ansɔde ma Mfantefoɔ no kɔto hyɛɛ no so wɔ ne dan mu a wɔkuu no. Ɛno nti na ɛma yɛnyaa ɛyɛ kasabebuo a ɛyɛ a na yɛn nananom taa ka sɛ, sɛ wodane wo ho barima pii a, yɛku gya wo no. Na sɛ ɛyɛ ɔhene pɔporɔ a na ɔwɔ ɛyɛ Aseebu Asebu hene a na yɛfrɛ no Amanfi a na ne kɛseɛ ne sɛso bi nni hɔ. Ɛno nti na ɔde ne kɛseɛ ne ne tumi a na ɔwɔ no na ɔde sisi amanfoɔ na afei nso so ɔde kye tumi bebree de ba ne nan ase no. Ɛberɛ a ɛyɛ ne nkoa sɔre tia no no, na yadeɛ ketewa bi na na ayɛ ne nan. Wantumi annyina ne nan so ma sɛbi wɔbɛyɛɛ ne so dɔm kuu no kaa sɛbi n'amanfoɔ gu nwura mu. Ɛno nti na yɛnyaa saa yɛ kasabebu a nananom nso bu a ɛnnɛ ɛgu so so wɔ hɔnom. Na ɛberɛ a ɛyɛ Mfantefoɔ no sɛbi ɛso sɛbi ɛnya adɔ, wɔn pamo Aseebufoɔ no firi hɔnom no, wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ntena hɔ. Ɛno nti wɔn saa ba wɔn anim a wɔn kɔ tena baabi a mprempren wɔn teɛ no. Na ansa na wɔn kɔ tenaa hɔnom wieɛ no, Eliminafoɔ nso so baeɛ, na Eliminafoɔ nso ba wɔn baeɛ no, wɔn baa akyire. Na ɛyɛ a na yɛbɛbisa sɛ, kane no, na kwan bɛn so na na nananom fa so tintim abakɔsɛm? Kane na nananom kwan a wɔfa so wɔtintim abakɔsɛm ne sɛ, na Akyeame na na sɛbi ɛso sɛbi anya do. Wɔn a wɔn ne nana yɛ nkonnwasofoɔ no na wɔde nsɛm ma wɔde abakɔsɛm no to wɔn tiri mu. Ɛno nti nsɛm no, abakɔsɛm no sɛdeɛ ɛsii nnɛ, deɛ ɛsiiɛ, ɛkwan a ɛnam so a ɛbaeɛ, deɛ ɛnam so maa asɛm no sii pɔtɛɛ, ne berɛ korɔ a ɛsiiɛ no nyinaa no, mpanimfoɔ no tumi de ne nyinaa gu wɔn tiri mu a wɔhyehyɛ ma ne nyinaa nso si so pɛpɛɛpɛ. Na wɔyɛ no wie mu nso so a, ɛyɛ awoɔ ntoatoasoɔ mu no, na wɔde abakɔsɛm no rekɔ kɔpem ɛberɛ a ɛno nti saa abakɔsɛm no mu no, na ɛwɔ yɛn nkonnwasofoɔ ne adehyeɛ no nso ntam kɔpem ɛyɛ 14th century a ansa na ɛyɛ aborɔfo no reba mu a wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛtintim nkrataa no anaasɛ abakɔsɛm no wɔbɛtwerɛtwerɛ agu hɔnom. Na ɛkyerɛ sɛ kane no na awerɛfie honhom ne sɛdeɛ yɛkaakae adeɛ de adeɛ sie na ɛyɛ abakɔsɛm no yɛsan de ma yɛde yɛ pass through yɛ pass from one generation to another no, na saa kwan no so na na nananom de abakɔsɛm de ma anaasɛ na wɔka mpanyinsɛm ne abakɔsɛm de kyerɛ yɛn. Ɛnɛ yɛhu sɛ ɛyɛ abere a Mfante na Mfante, Asante, Wassa ne Akanman no nyinaa na wɔn nyinaa te faako. Ɛnɛ adesua a yɛsuaeɛ no baako no no. Ɛnɛ nso so yɛasan asua sɛ ɛkwan a yɛnam so ma yɛnya edin Mfante ne edin Asante no, ɛho nkyekyɛmu no na ɛyɛ mmiɛnsa. Yɛhu sɛ ɛfa a ɛdi kan no kyerɛ sɛ ɛberɛ a ɛyɛ Fulanifoɔ ne Salegafoɔ no bɛto hyɛɛ ɛyɛ Mfantefoɔ bɛto hyɛɛ Akanfoɔ no soɔ no, wɔsɛe wɔn mfudeɛ nyinaa ɛsiane sɛ na adwuma a na Akanman no yɛ no yɛ kuayɔ na afei nso so wɔyɛn ayɛmmoa. Nti wɔbɛto hyɛɛ wɔn so saa fa wɔn mma mmaa kɔeɛ no, na aduane ho ayɛ den. Ɛno nti wɔkyɛ wɔn mu mmienu. Ɛfa kɔfaa dua bi a wɔdi a na yɛfrɛ no fan ɛna na wɔnom mu nsuo a ɛma wɔn ahoɔden ma wɔtumi san de yɛ kua. Ɛna ɛfa a ɛtɔ so mmienu nso so ɛfa afa baako a wɔkɔdi aduane bi anaasɛ aduaba bi a na ɛno nso din no de hyan. Ɛno nti na wɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔfaa bankum no a wɔkɔdiiɛ fan dua no, wɔn na wɔnyaa din Mfante. Ɛna wɔn nso a wɔkɔdii hyɛn dua no, ɛna wɔnyaa din ɛyɛ Asan ɛyɛ Asantefoɔ. Ɛfa no biom nso kyerɛ sɛ na wɔn nyinaa te sɛ yafunu koro mu adeɛ, na na ɔhene a na wɔdi wɔn soɔ no, na ɛfa no bi susu sɛ ɔhene no mpɛ wɔn asɛm. Ɛno nti na aduane no nso, na yɛ abusua abusua na na wɔnoa aduane no. Ɛduru fa a na wɔbɛnoa aduane no, aduane a wɔnoa sɛ nka wɔde kɔ akɔma ɔhene no, na yɛfrɛ no fan. Ɛnna ɛfa a wɔsusu sɛ ɔhene no mpɛ wɔn asɛm no nso kɔfaa ɛyɛ awuduru anaasɛ ahaban bi a na ne din nso so de ɛyɛ suan anaasɛ suan na wɔn nso so de kɔguu ɔhene no aduane mu a ɔhene no hu akyire. Ɔhene no hu akyire no, ɛduru sɛ yɛrebɔ amaneɛ no a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara bɛhu nea ɛwɔ mu sɛ abusua no wɔn a yɛfa no aduane a wɔde kɔma ɔhene no a ɛma ɛyɛ suanfoɔ nso so de awuduru guu mu no, afei ɛna ɛnam so ma yɛnya edin ɛyɛ Mfante ne ɛyɛ Asante. Ɛfa bie mu nso ɛtɔ so mmiɛnsa nso kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛberɛ a na wɔn nyinaa abusua yɛ Akanman nyinaa te baako asomdwie mu no, ɛbɛduru mmerɛ bi na mente me ho ase wɔ abusua no ntam. Nti wɔn yɛ wɔn ɛfa bi yɛ wɔn adwene sɛ wɔn de wɔn bɛte wɔn ho akɔpɛ wɔn baabi ayɛ dɛ atena. Nti fa a wɔn te wɔn ho no efiri abusua kɛseɛ mu no, wɔn na ne yɛfrɛ wɔn mate me hofoɔ. Nti wɔn na wɔn nya edin a ɛyɛ fan. Ɛsɛ mate me ho no ɛyɛ Mfantefoɔ. Ɛna wɔn nso so a na wɔn nso so ayɛ wɔn adwene sɛ tintintinti yi yɛde yɛni baabi akɔ yɛbɛtena hanom na mmom nso yɛmma asomdwie mma no. Na wɔn nso so no yɛfrɛ a yɛsɛ yɛ wɔn nso deɛ no wɔn aso ɔden nti yɛfrɛ wɔn asobrakyefoɔ. Ɔhene yɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛsiesie wɔn ntam so wɔn amma ho kwan. Nti wɔn nso asobrakyefoɔ no nso din ɛne ɛyɛ sɛ yɛsɛ suantiefoɔ ɛna wɔn nso wɔn nya ɛyɛ Nsantefoɔ. Saa nkyerɛmu mmienu wei no, mmiɛnsa wei no, ɛna abakɔsɛm kyerɛ sɛ deɛ ɛnam so ma yɛnya din ɛyɛ Mfante ne Asante. Ɛnɛ biom nso yɛasɛ asua sɛ Mfantefoɔ no ɛfiri wɔn na baabi a wɔte dada no, wɔn firi hɔnom no, yɛhu sɛ na ɛyɛ the Gold Coast abrɛ so no, ne yɛwɔ colony proper ɛne yɛwɔ Asante ɛna afei nso yɛwɔ Northern Territory a Northern Territory no nso so ne yɛyɛ nuanom Fulanifoɔ ɛne Salgafoɔ. Saa na abakɔsɛm ma ɛnnɛ adesua yi yɛsuaeɛ. Yɛsuaa sɛ berɛ a na wɔn te hɔnom a na Mfante, Wassa ne Akanman no nyinaa te faako no, ɛwɔ mu a ɛyɛ Fulanifoɔ ne Salgafoɔ no bɛto hyɛ ɛyɛ Akanman no so. Nti ɛma wɔn tu firi baabi a wɔte no kɔtenaa, kɔbɔɔ wɔn sese wɔ baabi foforɔ. a na wɔkɔ no akuakuo mu a, bea a wɔkɔbɔɔ wɔn sisi bi no yɛfrɛ hɔ ɛyɛ Danse Forest. Nti Danse Forest no mu no, ɛna ɛyɛ Fulanifoɔ no san bɛto hyɛɛ wɔn so bio mu a wɔn nsa asɛesɛe wɔn mfudeɛ. Ɛna ɛnam so maa fa no bi san tu firii Danse Forest a wɔde wɔn ani kyerɛɛ ɛyɛ Kwaman. Na wɔduruu Kwaman no nso so no, na ɛhɔnom yɛ kuro a nnipa te hɔnom dada. Ebi tenaa hɔ ɛna wɔsan too wɔn akwantuo so. Na wɔrekɔ no, na ahemfo mmiɛnsa na na ɛdi wɔn anim. Ɛyɛ Ɔson, ɛna afei nso Oburumankoma ne Ɔdapa Gyan. Na wɔn wɔrekɔ no, wɔsan kɔpuee ɛyɛ kuro foforɔ a na hɔnom no de Kɔmante. Kɔmante kuro no, na ɛyɛ ɛyɛ Asebufoɔ ɛna afei nso so ɛyɛ Atisisfoɔ na na wɔn te ɛhɔnom dada. Na ɛberɛ a Mfantefoɔ no nso kɔkaa ho no, ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn ne wɔn antena yie koraa. Saa berɛ no, na ɔhene a na ɔdi Asebufoɔ so a na wɔn ahenkuro ne Kɔmante no, na ɛyɛ Amanfi. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ na ɔso wɔ yie paa. Ɛno nti ne tumi ne sɛdeɛ na ne bɛrima su si teɛ no nti no, na ɔde ne tumi ne ne bɛrima su no de sisi amanfoɔ yie paa. Na ɛno nso ma wɔhyɛɛ ɛyɛ Mfantefoɔ no ma Mfantefoɔ no ba bɛhyɛɛ wɔn ase anaasɛ ɛba bɛyɛ nkoa de maa wɔn. Nanso berɛ a na Mfantefoɔ no yɛ wɔn adwene sɛ wɔn nso bɛte atua ate ntasu kɔkɔɔ de akyerɛ ɛyɛ Aseebufoɔ no, ɛberɛ soeɛ no, a wɔto ntasu kɔkɔɔ pamoo Aseebufoɔ nyinaa kɔguu kwaeɛ mu no, na wɔn hene a sɛbi ɛso sɛbi ɛnyɛ adom, na wɔn nso wɔn gyinasoɔ no bi nni hɔ ɛka sɛ wɔyɛ giant no, saa berɛ no na ɛmfa yadeɛ ayɛ ne nan. Ɛno nti na ɔntumi koraa nsɔre nnyina ne nan so. Nti wɔbɛto hyɛɛ ne so maa wɔkuu no wɔ ne dan mu. Ansa na wɔn nso afiri hɔnom akɔ mprempren baabi a wɔteɛ. Ɛno nti nnɛ ha adesua no, aha na yɛde rebɛsie, anaasɛ ha na yɛde resie. Yɛn adesua a ɛtoa soɔ no nso, yɛbɛhwɛ ɛberɛ a ɛyɛ Elminafoɔ nso kɔtenaa ɛyɛ mpoano hɔnom, na afei nso so yɛahwɛ ɛyɛ dɛn na ɛnyaa ɛyɛ brafoɔ ama sɛ yɛkɔ ahemfie biara no a, yɛhu abrafoɔ nso so wɔ hɔnom. Yɛde ho nso adesua nyinaa ɛbɛbrɛ mo. Kae sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ ama afoforɔ nso so anya bi ahwɛ. Yɛde yɛwɔ hɔnom sɛ yɛsom yɛsom nananom, yɛwɔ hɔ sɛ yɛsom Ghana. Adeɛ a ɛbɛma yɛn mu ayɛ duru no, ɛno ne yɛn amammerɛ ne yɛn abakɔsɛm. Ɛno nti na daa ne daa metena ase a, ɛyɛ a na yɛde ho adesua ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛkaakae yɛn ho na yɛhu baabi yɛfiri. Sɛ yɛhu baabi yɛfiri a, baabi a yɛkɔ no, ɛyɛ a na ɛfo de ma yɛn. Me din de Maame Fauzia. Obrumankume, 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 Obrumankume ɔdapagyan ɔsono ɔsono akyi ni aboa. Saa nnɛ ɛyɛ nananom mmiɛnsa a wɔdi Asantefoɔ anim de wɔn kɔɔ mprempren baabi a wɔn teɛ no. Gye di yie sɛ sɛ yɛkɔ wokɔ ɛyɛ Cape Coast anaasɛ wokɔ baabi a Mfantefoɔ wɔ a, ɛyɛ nananom ɛyɛ ahemfo mmiɛnsa yi, wɔayɛ wɔn statues a ɛsi hɔnom a ɛkyerɛ sɛ na wɔn so na Asɛmfante kɔtena anaasɛ ɛkɔbɔ wɔn sesen wɔ baabi a wɔakɔbɔ wɔn sesen no. Me din de Maame Fauzia. Kae sɛ wobɛ subscribe na wahyɛ ama afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Otwa dɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛhyia. Makra mo.